puso namin, Ama, sa'yo'y binubuksan. Huminging lunas sa aming mga kasalanan. Hugasan mo ang lahat na karugihan sa ngalan ng iyong anak. Kami ay pakinggan. Nanginginig kami na lumapit sa'yo. Nahihiya man lang na sambitin pangalan mo. Ngunit saan pa ba kami patutungo? Sapat ang awa na nagmumula sa dulang mo. Hanap namin ang lingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Tulungan mo kami na makapagtapat sa aming tungkulin na sa'yo ay tinanggap. Nawa'y manatili kung paano mo tinawag. Sa piling mo ligaya ay aming malalasap. Hanap namin ang lingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Inaasam. Hanap namin ang lingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Pangako mong buhay, laging inaasam. Makamtan.
Enuanom mmarima na yanyanko nipa tro samono ahye enabone a ababa enipa so na ho nkom adikan aboyen bone ababa nipa so wa wiyemrem ho kokko emo na nipa basori etia won ho esane adufu depe ne tumi ho kom na waba akofo wapase wodi wiase suonti
na yarewa huhu ne kom bɛba abɛgye nnipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase yɛfa no nyinaa. Yɛahyɛ ase ahunu nsɛnkyerɛnne maako maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nnipa ahyɛ aseɛ paa no yie, nanso wɔnya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nnipa baako na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Mama yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Mama yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twedeɛ mpɔn ɛsiane yɛn mma ne yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu temamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa kyeree. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛn yɔnko nnipa. Mama yɛn nyinaa yɛnsiesie yɛakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Mga kaibigan at mga taga-subaybay po sa programang ito, kayo po'y malugod naming inaanyayahan. Sama-sama tayo. Anuanom ne namfonom wɔn a wɔtie dwumadie nyinara ɛnam ɔdɔ so reto nsa frɛ mo mmra yɛsrɛ mo ada moma yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Yɛn Agya twɛdi yɛn mpɔn ɛwɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Yɛn nyinaa yɛfiri yɛn akoma mu no ho a yɛda wo ase sɛ woma yɛn nkwa ne ahoɔden ne yɛakwanya sɛ yɛnhyɛ wo din kronkron animuonyam. Agya, yɛbɔ mpaeɛ srɛ sɛ hunu yɛn mmɔbɔ wɔ mmerɛ a yɛwɔ mu yi. Amamɔyɛ ne wɔtaa atwa yɛn ho ahyia. Atɔyerɛ nkyɛm ne amanehunu atwa yɛn ho ahyia. Ne baabiara yɛbɛtumi adwane akɔ. Agya, yɛnim sɛ wo ne yɛn nkwa wura. Wɔn nsɛm na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hye. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban hwɛ yɛn abusua so na hwɛ yɛn adɔfoɔ so. Yɛn awofoɔ atitire wo yɛn mma. Yɛsrɛ wo sɛ daa nyinaa bɔ yɛn ho ban na abere nyinaa kae yɛn. Yɛn a yɛgye wo tumi ne wo nnwumadie. Yɛsrɛ wo yɛn firi yawdi a yɛfa mu wɔ yɛn nipadua yi mu. Abɔ yɛn ho ban firi wiase bɔne yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ daa ma yɛnya w'asomdwie ne w'anidaso a wɔkyerɛkyerɛ yɛn mu biara ho atenka. Na sɛ da no so a awerɛhoɔ na yawdi a yɛfa mu nyinaa to betwa. Na yɛsrɛ wo aberɛ nyinaa kyerɛkyerɛ aman biara so di kanfoɔ na wɔntumi nwene wɔn mamfoɔ ho na wɔatumi ayɛ nnepa. Yɛsrɛ wo ka yɛn akoma nyinaa bom na yɛatumi anya gyidie ne ahotosoɔ wɔ wo din kronkron mu. Yɛsrɛ wo bɔ yɛn ho ban na yɛntumi nni w'ahyɛdeɛ so. Yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn a wɔgyina akono, wɔn a wɔn nkwa da ehu mu, wɔn a wɔn yɔnko nnipa nti wɔtu wɔn ho asi hɔ. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn ho ban. Yɛgyaa ade biara hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma bɔne biara wɔahunu no yɛn mu. Yɛsrɛ wo yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Son is on
ngayon tanggapin natin ang basbas at pag-ibig Na ng Diyos. mamayag na yan isang kawato ni Shura. Ay free na dyan yung kupano wasro nchain. Adumayar sa nung kaji free ni Radi Yesu Kristo. Na hon hom krong kromong kabumu. Eni yan na kumamuhine. Na yan na fearful na muhine. Sisi yan na dani dani na. Amen.